ɔde ade no asi ano a te sɛ. Dabi. Ɔmfa nsi ano. Ɔse ma me nleke. Dabi dabi edu baabi ɔse you are hurting me, you are hurting me. Saa o. Ɛsi na enya enya nkɔɛ. Mm. Hmm. Mese mese. Eti mo bɛ bɔ ɔha ɔho. Hwɛ. Time bɛyi. Ɛba ɛba gidigidi. Manager ya manager gyae no. Manager gyae no. Ɛɛ. Ne sɛ manager wo pra me, manager wo pra me. Manager bi manager bi yɛ yi. Manager bi we nneɛma. Ɛyɛ yi. Ɛwɔ atifi do mantam hɔ. Atifi do. Ayi. Awa na bɛpɛ asase wura ma me. Bɛpɛ asase wura ma me. Ɛnum a polisi ni kɔto yɛ nso onya asɛm. Nneɛma no nneɛma no mo na me we nneɛma no. Ah, asase we. Mo na mo we nneɛma no. Oh, akua wo gu m'anim ase. Asase we. Mo na mo ne adeɛ no. Asase we. Mo na mo we nneɛma no. Nneɛma abanteɛ no ɔbɔ nnwom meme ne ɛdɛ kyɛɛ no. Ate. Wawu nti na ɔte akeka saa. Meme ne ɛdɛ kyɛ abanteɛ no ɔbɔ nnwom. Nneɛma no nneɛma no. Eh, na wei wei wahu CJ. Eh, nana, me kura ɛmu nwanwa sɛ ɔsɛ ɛyɛ wɔ nwanwa. Ɛmu nwanwa sɛ ɔsɛ ɛyɛ. Oh, dabi dabi sɛ sɛ wo sɛ ade bi wɔ hɔ nom a Ɛɛ nti na ayi ba a sɛ wote sɛ lead video bi aba ɛna obi ɛpɛ bi ahwɛ no nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛnim but ayɛ na wopɛ sɛ wohwɛ sɛ deɛ. Ɔhu ɛtɔ saa sexual harassment ne saa nneɛma nneɛma wei no a managers no bi yɛ no wɔ office no. Akua na sɛ Nyame yɛ adom a ɛfiri next week naawɔtwe a yɛbɛwura mu yi asɛm a ɛreba sɛ tie nie. Asɛm a ɛreba sɛ tie nie, na sɛ mete ho kakra kyerɛ wo a, Awana, kɔ ha ma me na mente ho kakra nkyerɛ tiefoɔ. Manager no Manager please gyae nea woyɛ no mesrɛ wo gyae Mesrɛ wo mesrɛ wo paa Woma me mfili uncomfortable koraa Adɛn na woha m'adwene Manager mesrɛ wo please please no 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 please please manager you are hurting me mpakyɛw mpakyɛw mentumi. Awa na wamma me asase wura no. Adwuma no ntumi nya na. Na asɛ mete brɔfo sɛ ɔse it will not enter. Ɛɛ. Ɛne ɔkɔ nkɔkɔ efiewura bi. Efiewura bi asɛm a. Ɔbɛwie no ɔte ne ɔka yɛ. Ɔse me me ɛyi nea wontumi no menim sɛ wontumi a menim nea wontumi no ayɛ sɛ nyame nea wontumi no ɔmfa nsoa wo. Ti wei wa steady girl na nso obetumi. Mpanyinfoɔ bi di bɔne wɔ man yi mu. I bet you. Kwan a mpanimfoɔ bi de mmaa ɛfa so wɔn offices ahodoɔ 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 bi mu mm. a mmaa no wɔn ntumi nkasa ɛsiane sɛ wonya akasa pɛ yɛbɛyi wadi mm. ɛna hyehyɛ hyɛ wɔn ho ara na wei deɛ nyame yɛ adom afiri dwoada kɔ no mm. ɛwa ɛwa paa na kikiri kikiri ne adeɛ nyinaa wɔ mu kikiri kikiri manager wo na sɛ ɛbɛyɛ rape o Ah! Abɛyɛ rape. Manager Sɛ wobɛte kikiri m'ataadeɛ no. baa mu, wobɛte m'ataadeɛ na wotwe no. Wei nso bɛhwɛ na office hɔ nom ara o. Yeah, it will not enter na ne hia me. It will not enter no. Wɔse it will not enter. N sɛ ɛyi efiewura bi nkɔkɔɔ na mm. abanteɛ bi te ne fie no ɔde ɔba bi aba bɛhyɛ dɛm na so ɔka ɔbaa ne mfie no. Ɔsɛ wode wode mesrɛ ne ti ne ti ne nko ara. Dabi dabi ade no mɛsan bɔ bio meba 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 efiewura ne te sɛ ɔsi ne ti ne nko ara na efiewura no abɛtɛ mpoma no mu ɔboa ne ti ne nya wura mu pɛgya aka nyinaa bɛdi akyire. Manager no Manager please gyae nea woyɛ no mesrɛ wo gyae Mesrɛ wo mesrɛ wo paa Woma me mfili uncomfortable koraa Adɛn na woha m'adwene Manager mesrɛ wo please please No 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 please please Manager you are hurting me Mpakyɛw, mpakyɛw, mentumi. Asase re, mo na mo re nneɛma no. Asase re, mo na mo re nneɛma no. Asase re, mo na mo re nneɛma no. Asase re. Jim FM 106.3. Mo na mo re nneɛma no, nneɛma no, oh nneɛma no. Lead singer, mame mame nto nka lead singer. Wate wate voice no nsa me deɛ ne yɛ. Mmaa no ɛhyɛ nnwom no ase no de vim na ɔno de ne deɛ baa mu no. Ma mo nti ya. Onim. Ɛda mo num no. Adeɛ a mobɔ yɛ ne nnwom a mobɔ ka ho no. Mpanimfoɔ pɛɛ bi hyɛ baabi a wɔn sɛ na deɛ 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 nsɛmunu na adomfoɔ deɛ deɛ nsɛmunu na adomfoɔ nso wɔn di. But but seriously, no nokorɛ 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 mu CJ. Mese mo sɛ. Saa adeɛ wei sɛ ɛɛ ɔbaa bi a wafa mu ɛka n'akosɛm. Hmm. Wɔn a bi ɛ adeɛ wei ɛsɔre yɛ bɛyɛ 2 years ago ɛwɔ ɔman a yɛte mu no, ɛma ɛ ɛbɛ ɛbɛhia po sɛ wɔsɛ yɛnya the definition of sexual harassment sɛ wo wode wotete wɔ baa bi wɔ ɛnna kwan so anaasɛ bɛrima. Saa adeɛ no po deɛ, mmaa ne mmarima nyina yɛde yɛ ɔmo. Atadeɛ a aketewa hyɛ. Wahu. Nti no sɛ yɛanhwɛ na saa adeɛ wei yɛnsi ano kwan, meebɛpɛ adwuma na ɛsɛ ɛba ne sɛ yi a wɔbaa bi sɛ ɔbaa nkɔpɛ adwuma anaa. Ma menkɔ ahoma no so ɛ na menhyɛ adwuma no ase. Adwuma sɛm a akua a woka yi a no nti ne ɛwɔ ha. Ma me ne Owura Emmanuel Akwa a ne ba hwere ne nkwa yayayayayayayaya ɛnɛ nansa. Ma me ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Bra Yima. Yes, sir. Ɛma wakye. Ya, agya. Ahoɔden wɔ hɔ? Ah, Nyame de akyɛ yɛn. De Nyame ase. Ɔbaa no ne mmɔfra nkaeɛ no nyinaa wɔn ho yɛ? Mepa kyɛ yi, obiara ho yɛ. Yɛde ɔbɔ adeɛ no ase. Nnura anapa me ne wo kasa na woyɛ ahoboa akɔ police station. Mepakyɛ bɔ me amanneɛ kakra, wokɔduu police station hɔ, deɛn ne sii? Okay, mepa kyɛ, yɛnam kwan so kɔ police station na yɛhyia polisifoɔ no sɛ afei sɛ ɔmo ate sɛ adeɛ no aba nti no ɔmo di mmirika na ɔmo baa fie because na ɔmo mbaa scene hɔ koraa yɛ. Nti ɔmo baa fie no na yɛn nso yɛsan yɛn akyi ɛbaeɛ. Ɛna ɛno deɛ ɔmo bɛsusu yɛ na ɔmo yɛ deɛ ɔmo bɛyɛ biara. Ɛna yɛdi ɔmo akyi kɔɔ police station hɔ back. Yɛkɔɔɛ no, yɛkɔ no, mede me ba ketewa no a na ɔne ne di agorɔ no a asɛm no siiɛ no ɛkɔɔyɛ. Ɛne ne nua panin. Nti yɛkɔɔyɛ na ɔmo kyerɛ ɔmo ano asɛm. Nti ɔmo wie na ɔmo sɛ ɔmo de ɔmo kɔ court hɔ aba. But court hɔ no, memendi ɔmo akyi ankɔ. Me ne maame papa na ɛkɔɔyɛ because na mentumi. Na me maame papa di akyire kɔɔyɛ. Nti ɔmo kɔbaeɛ no, mebusa ɔmo amadeɛ no na akɔba ne sɛ ɔmo agrant ne bail. Nti no ɛna ɔmo sɛ ɔde ɛɛ ɛɛ ɔmo agrant ne bail amount of 20,000 Ghana cedis or so. Na ɔmo sɛ August date ne na mmerɛ efi. Ɔmo sɛ August ɔmo bɛyɛ sitting. Nti no ɔmo ka wie na mesi yoo. Na anɔpɛ yi nso no yɛyɛ ahoboa akɔgye autopsy report no na yɛakɔ akɔfa me ba no na yɛakɔpɛ ne koraw bio anɔpɛ yi. Mepakyɛw, na nea ɛwɔ hɔ anɔpɛ yi no. Ɛnyɛ bɛtɛɛ koraa wɔfa. Ɛnyɛ easy ma me, nanso deɛ Nyame pɛ no ɛno na ɔyɛ. Ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie. Wife bɛn o, Linda? Mepakyɛw, ɔbɛn me. Maame ne ne nkasa. Okay. Maame ne ne nkasa. Auntie Linda. Papa. Ɛte sɛn? Agya no adom, ɛnɛ deɛ me ho yɛ. Yɛde Nyame ase. Ah, ah, yɛde Nyame ase. Wotumi da yie? Ɛda deɛ ntumi nnae o. Yɛn mpo ayɛ ma atase ataseɛ sɛ da paa deɛ menyi ntumi nkataa m'ani. Asɛm no berɛ a ɛmmɛn wɔ a wonhu ne yie o. Obi deɛ to no a ayɛ a me nso megyina hɔ a mese ahyɛ den na adeɛ no bɛn wɔ a na wohu sɛnea ɛte o. Ɛmmɛn wo deɛ a wonhu na mennim sei. Ntumi nna o. Nea ma nom sleeping tablet nso mekata m'ani ɛnyɛ yie. Metumi mia m'ani dendeenden, wɔn a ɛda me nkyɛn sɛ kata w'ani dendeenden na wobɛda. Mɛte no na wɔn mmom hwam korɔm na masɔre na meto nnwom. Nanso yɛse ma mensu. Nti yɛayɛ me fitaa na mete hɔ. Nso nyɛ yize. Biribi reyɛ me tirim, me ankasa m'adwene ne me ara me yafundua yi no, mehu sɛ biribi reyɛ me. Agye Nyankopɔn pɛ na ɔbɛyɛ werɛkyekyefoɔ ama me. Nti mesrɛ Nyame sɛ ɔnhu me mmɔbɔ na ɔnkyekye me werɛ na ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy o. Adeɛ ne mmɛn wo a wonhu da. Me, ebi tu obi na wei deɛ ano ɔden. Hmm. Ɛno anapa yɛyɛ story no awieɛ eh, anapa no eh, eh, deɛ ne sii abusua nim megye di sɛ ɛkɔ akyire paa ma nkurɔfoɔ ɛbaa fie ah, Linda. Adom me mennim ade ko nti a sɛ ɛfaa ne sɛn na ɛbɛsii sɛ adom o me ne me mma yɛ TV ntra adom yɛ radio ntra adom Da bi adom, yɛɛhwɛ sankɔfa o, yɛɛhwɛ hwana hwana o, wo bisa me mma nyina la deɛ mo yɛ wɔ TV no so, me ne mo fiti ahomakye ara tu sɛ adeɛ bɛsa a mɛkata m'ani. Enti sɛnea adom mo adi asɛm yi akyi ma me a menni bi ne awisia, me a me me efie bɛn na mefiri mu na nka me m'asɛm bɛduru baabi ka me deɛ deɛ abaa no no nka yɛahwere m adeɛ asɛe no nka ɛbɛduru baabi na nka me mmom meda asɛm mu na sɛ m'asɛm atu me aduru sɛ yɛ adom mebɔ mo din na mo din nso nam nsɛm ha baabiara nnra megyina anim hanom na afei mayɛ hahahaha mayɛ hahahaha Mennim nea meka, nea meka ara sɛ ɛyɛ adom, adom, adom TV, adom FM, moayɛ bi, nea moyɛ yi, Nyankopɔn ɔmma adom no a ɛda mo so no, ɛmu yɛ duro o, adom no, adom no, Nyame adom no, ɛmu nka mo fa so, ɛnkɔ akyirikyiri. Amen. Sɛ obi so mo ho daeɛ sɛ ɛngu mpo a, Nyankopɔn mma ɛmba mu da wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Deɛ moayɛ no wahu. Ma me. Ɛfei deɛ mehwɛɛ na polisifoɔ mpanimfoɔ o, subtenant foɔ, wɔaba bɛtena ase. Wɔn se nka ɛni kwan se yɛba wo nan so, nka yɛbɛsusu yɛ scene bi. Me mpo deɛ mennim o, nanso wɔn baa me nan so. Ne nyinaa yɛ adom yi. Nti Nyame adom bi na adom me na ama mo nso moatumi adi m'akyi. Monnim fie a mefiri mu, monnim abusua a mewɔ mu. So moatumi ate me nka ahwehwɛ me a, Nyankopɔn ɔnto mo adwuma anim. Ɔmma mo promotion ano so award nkɛseɛ na ɔma mo nya. Amen. Amen. Linda, yɛda ase. Na ɔbaa na wanya mfie nsia no, mepɛ sɛ me ne ne kasa kakra. Mepakyɛw yoo. Ɛɛ, ma me ne ne nkasa kakra. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Ɛte sɛn? Akyɛyɛ. Ah, ɛda nyame ase. Da no a wo ne Mimi ɛredi agorɔ no, ɛdeɛn na esii? Sɛ papa no ɔreba no ɔde full speed Wanhwɛ kwan no mu ɛna ɛna ɔmiamia ne phone ɛna ɔne papa bi rekasa ɔhuu sɛ ɛɛ ɔkɔ no nti ɔbu papa na ɔde bɔɔ me nua no na me nua no nso daa hɔ ɛna ɔkɔ ɛna me nso gyina hɔ wansie me na ɔkɔ ɛna me hyɛ ɛna ɔgyina hɔ na me pa papa bi bɛ Nnipa bebree bɛguu hɔnom, ɛnna wɔbɛfaa me nua no kɔɔ hospital. Ɔde kaa no bɔɔ Mimi no, ɔkɔɔ anim, ɔkɔ, ɔkɔ, ɛɛ, ɔkɔ kyɛe ansa na wogyina no, anaa nso so wokaa sɛ wɔnyinaa na ogyinae? Na ɔkɔ o. Hello? Yes. Na wo se na ɔkɔ. Ɛna me frɛ no. Mhm. Ɛna ɔsan n'akyi baayɛ. Ɛna ɔsan n'akyi baayɛ. Ba ɔbaayɛ no na ɔde kaa no afa mimi so deda. Ɛɛ. Mm. Mm. Na ne ti nkyɛn na pɛkyɛ. Nti hwan na maa Mimi so, ɛyɛ wo anaasɛ driver no? Ɛyɛ me. Ɛyɛ wo, wo ara na womaa wo nua no so? Ɛkyɛn. Na na wo se driver no ɔmiamia ne phone? Ɛɛ. Ɛtare n'aso anaasɛ ekuta no a ɔremiamia? Ekuta no. Ɔno nko ara na na ɔte kaa no mu? Ɛɛhɛn. Na ɔne nnipa sɛn na ɛwɔ kaa no mu? Mmienu. Hmm. okay. Uh, me, me that's it. Why? Mm. Auntie Linda. Papa. Mame ne ukunu nkasa. Mame ne ukunu nkasa. Biribiara bɛyɛ yie. Why? Hello. Bra Yima. Yes sir. Mm-hmm. Uh, ma ma me nda wase na yɛmfa uh, nsia but sɛ no ana wɔ court hɔ bi. Mepatwa nnura me mentumi ankɔ court hɔ bi. Wantumi ankɔ court hɔ bi. Mepatwa ɛn. Nti driver no deɛ yɛkasa yi womfa w'ani hu no still anaa. Driver no nnura yɛkɔɔ police station hɔ no mede m'ani huu no. Wo ne no kasae? Daabi, me ne no ankasa. Polisifoɔ no wɔn de no hyɛɛ bɛ because na eh, me nnamfofoɔ edi m'akyi no pɛ sɛ wɔn yɛ gidigidi. Nti no wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛyi driver no apue ɛna ɛma wɔn de no sie. But me ankasa deɛ me huu no. Ɛhɛn. Nti no eh, I don't know, mennim deɛ mɛka bio mpo. Hmm. Hmm. Mm. Ba sɛ nea esi wɔ court deɛ wotee. Mepatwa ɛ wɔn kɔ baeɛ no wɔn bɛ bɔɔ me amaneɛ. Okay. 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 Yeah. Mate Yima. Eh, yɛbɛkɔ so adi nkɔmmɔ. Why? Mepatwa yo. Mm. Mepatwa yo. Nti anɔpɛ yi yɛkɔ police station wɔn sɛ yɛn bɛgye forms bi nfa nkɔ mɔtwere hɔ na yɛtumi akɔyi no nti no yɛkɔ na yɛakɔ akɔhwɛ na makɔpɛ me ba no koraa bio. Nyame te ase. Biribiara bɛyɛ yie. Why? Nyame nka wo ho. Nyame nka wo ho. Medase. Emmanuel Akwa na ne ba Mimi a wanya mfie mmienu ɛnɛ nansa ɛnɛ nansa anwummere ɔne ne nua redi agorɔ wɔn fie anim a ɛna tundra ɛretwa mu fie no anim. Nkwadaa no di agorɔ fie no anim o. Tundra no ɛbɔɔ akwadaa ketewa no 2 years Mimi ɛbɔɔ no ɛsan etwi faa no so ma abɔfra no ne ti deɛ ɛpɛkyɛe. Asɛm yi si ɛne ne nansa ɛwɔ Kasoa nti ɛno anapa ɛna me ne awofoɔ no nyinaa ɛkasae na wia nwumire yɛdi akyire ɛde nea esii court Kofi Agyei ɛde amaneɛ no ɛbae ɛna anapa yi masan so ne awofoɔ no ɛɛ ɛkasa biom na. CJ, mehwɛ Mimi picture no ɛwɔ Facebook. Nice akwalaa. Na wonim 6 years akwalaa no recounting nea esiiɛ no ɛne neɛ parents na mi ehu Mimi ne nkasa mu sɛneɛ na osi kasa no, ɔmo ma no yɛ smart nkwalaa. Smart children. Because akwalaa 6 years a wasi recounting ne sɛneɛ nnura na ɔmo ka sɛ Mimi tumi ɔne ne papa koraa di fene. Because nkwalaa no bi wɔ hɔnom a 2 years no ɔne na papa ogu ne so di ka fin papa no papa ne ka Mimi bi yɛ guy na Mimi no nso aka me papa yɛ guy. Ɛhɛn, nkaban na obi akwalaa ni otumi ka bɛyɛ oh mama dada ne saa, but akwalaa 2 years a wohwɛ ne mfonyin no so a kamakama o. Na adeɛ baako a mehu ɛwɔ saa akwalaa 6 years yi ho no, sɛneɛ adeɛ no ɛ ɛ picture no ɛwɔ ne tim, that mental picture neɛ ohun yɛ neɛ ɛkɔɔ so no ɛwɔ ne ti mu dodo. Yɛ ɛwɔ sɛ after papa no sɛ ɔmo sie ɔmo tumi kata Mimi akyi wie a, ɔmo mpɛ psychological help bi, psychologist bi, obi a obetumi aboa akwalaa no ama saa ɛ ɛ ɛ akwalaa 6 years a kaa fɛ ne nua so otumi describe sɛ ne ti fa pɛkyɛɛyɛ. Me na me faa Me na no me faa hey no. Wahu asɛm sɛ panin koraa na akɔfaa saa akwalaa no a saa adeɛ wei mfiri wo ti mu da. Yɛ mekae reporter baako na ɔbɛyɛ adwuma wɔ Adom FM a ne ɔni hɔ. Yɛsomaa ne sɛ ɔnkɔyɛ report o, accident asi. Ogyina hɔ nom ɛne yɛfrɛ no, "Hello, deɛ na asi? Hello, deɛ na asi?" Na obi faa phone na ɔsɛ mo reporter no wacollapse o. Ah. Wacollapse. Ohun mogya no ne sɛneɛ nipa no, so it's not easy. It's not easy. Even to ɛ panin no eti akwalaa no ɔmo mmoa no. Ɛna nnura mo ne woman ne kasa no. Saa time no madwodwo me ho, metieeɛ. CJ wonim, ɛnora no na ɔmo yaw no ahyɛ ɔmo mu. Papa esu, maame esu. You know the reason? Na ɔmo ahu saa sɛ ntɛnkyea bi reba. Ba nnora yɛka asɛm no wɔ ha sei a, ɔrebɔ Adom FM aba so, bɔ Adom TV aba so nyinaa no, ɛnora yɛka asɛm no wɔ ha no, according to ɔmo no, yɛwieeɛ pɛ ɛna ɔmo san kɔkyee driver no a ne ama no bail no. Enti na wɔ sɛ asɛm no yɛsan hanyan mu. Radio get results. That's right. Ama nnɛ, That's right. wɔhu nea asie ne sɛ o, yɛkɔɔ court no, yɛhu sɛ process no gu so, enti ɔmo bo tɔ ɔmo yam ba. Ebi ne banda deɛ no, menka mfa ntra wɔn nkɔ. Obi ba a wadi 28 years a yɛkum no, sɛ ne parents ne nipa a wɔn nim no, sɛ ɔmo anya justice a, ɛtɔ da obi ka sɛ o na sɛ wawu awie. No. No. Sɛ yɛtumi di asɛm no, no, oh, sɛ yɛtumi di asɛm no ɛma hu sɛ wei na yɛ sei, asotwe yi yɛde ama no, ɛno koraa tumi tɔ akomatɔyɛ mu no ba. Eti parents no bodwo adwo wɔn a ɛnɛ wotumi sɛ afei ɔbaatan no ne ho asansan no kakra nna ne deɛ ɔnto no bo ɔbɛda ɛbere nson yɛ, but ɛnɛ wotumi sɛ she's quite okay, the husband too, ɔmo ka nya di onya di ɛnɛ yɛ kyɛn nnora. Eti sɛ biribi sise yi a apolisifoɔ ɛwɔ ɔmo nsam, ɔmo a ɛ ɛ ɛ wɔresere nana ɛyɛ aniberesɛm. Ɛtɔ da na kyɛ sɛ wɔn sɛ ɛhɛn ɛne nyinaa ka ho adwuma no ho ohun ɛtɔ da na sɛ wɔanya asɛm bi ne yɛ ama nokorɛ na ana adi a, eti yɛbɛbɔ apolisifoɔ a ɛwɔ Kasoa aba so, efisɛ apolisifoɔ no so bi wɔ no wɔn aka koraa yɛmfii wo. Ɛbea yɛmfa no nsi ha na yɛnkɔ yɛnim, yɛnkɔ Asante mantam hɔ nso so awerɛhosɛm asi. Yɛse akura bi din Koburo, ɛbɛn Jakobu. Ɛbɛn Jakobu. Nsuo bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no Ɔda. Ɔda o sɛ Ɔda River. Ɔda. Ɔda River. Apolisifoɔ mmienu. Nsuo no afa wɔn. Apolisifoɔ mmienu. Ɔda nsuo no. Ɔda nsuo no afa wɔn. Ɔda nsuo no nsu kɛse o. Ɔmo tiri ni nkyerɛ ɔmo wei num nyina bi. Ɔda nsuo no afa wɔn. Esudware. Na wɔ ayifoɔ no. Nea ɛkɔfa saa awerɛhosɛm yi ba, Isaac K. Nɔmɛnyɔ, yɛfrɛ no adwumawura. Isaac, wote me nka? Isaac. Yes, sir. Wote me nka? Mete wo nka o. Ahoɔden wɔ hɔ. Oh, Nyankopɔn adom. Apolisifoɔ mmienu yi awerɛhosɛm yi, yɛate sɛ ɛsi kuro no yɛfrɛ no sɛn? Kɔborɔ. Kɔborɔ, kɔborɔ. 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 Aha. Ɛbaa ne sɛn, Isaac? Me nua, polisifoɔ a wɔn wɔ Ɔboase district na wɔn wɔ snap check bi wɔ Ɔboase Dunkwa kwantempɔn no so, ekuro a yɛfrɛ hɔ Twea Piase, na wɔn kyerɛ mu sɛ na wɔn wɔ hɔ ɛna wɔn nya ne nteɛ sɛ yɛn nuanom akorɔmfo yɔnfoɔ yi bi akɔ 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 pie mu wɔ Kɔborɔ mpɔtam hɔ a wɔn kɔ akɔ wia nkɔfoɔ nkyɛn nam so ɛma polisifoɔ a ɛwɔ hɔ no atu kaa adi akyire sɛ wɔn kɔ akɔhwɛ. Nnipa nnan na wɔn kɔɔeɛ. Na wɔn kɔduru no, wɔn sɛ akorɔmfoɔ no atwa nsuo no River Ɔda no akɔsi nsuo no agya. Nti na wɔsɛ wɔn nso pere wɔn ho na wɔn kɔ. Nti wɔn duru na kodoɔ bi si hɔ a na onipa a wɔtwie no nso wɔ hɔ. Nti wɔn boa nnipa no boa wɔn sɛ anka wɔde wɔn retwa ɛyɛ nsuo no na wɔn akɔpɛ akorɔmfoyɔmfoɔ no akye wɔn. Wɔn kyerɛ sɛ wɔn kɔ no na sɛ na dua bi wɔ kodoɔ nsuo no mu. Ɛna kodoɔ no kɔpemeeɛ a ɛbu nturuiɛ. Nti nnipa nnum a na wɔwɔ nsɛmma no mu no, deɛ wɔreka no ne apolisifoɔ nnan no, wɔkaa mu. Nso Nyame yɛ adom ma deɛ wɔreka no ne apolisifoɔ no mmienu deɛ, wɔtumi pue firii nsuo no mu. Na mmienu a ɛkaeɛ emu no, baako ne din de ɛyɛ Amedios Akwasi Boateng, ɔyɛ Lance Corporal, wɔno aka nsuo no mu sisi a me ne wo rekasa yi. Ɛna baako a wɔno nso ka ne ho nso yɛ aberante a yɛfrɛ wɔn nso Stephen Kyerɛme, wɔn nso aka nsuo no asisi a me ne wo kasa yɛnam kwan so a yɛrekɔ. Na mempɛ sɛ me nsɛm no ɛbɛwa pii no, divisional crime officer wɔ me nkyɛn wɔ ha a yɛpɛ sɛ yɛne no nni nkɔmmɔ na yɛmmisa no sɛ asɛm no ankasa no sɛn ɛna ɛmu nkyerɛmu. Crime, yɛbɛma wakɔ aba de ba Adom FM kasa fidie so. Kasa. Yo, mmatiefoɔ nyinaa kye. Deɛ Bɔrefoɔ san aka no saa na ɛteɛ. Nti yɛgu so a yɛyɛ nhwehwɛmu. Me ne wo kasa yi nyinaa yɛnam kwan so a yɛrekɔ Kɔbrɔ. Ɛɛ, deɛ bɛfiri mu aba biara no, ɔmfa nka mo, ɛnkame mo. Nti mobɛte akyire, mobɛte yɛn ka akyire bio. No, kakra bi yɛnhwɛ o, wɔn a mmienu no a Nyame yɛ adom a wɔtumi pieeɛ no, wɔn nso sɛn pɔtee na asɛm no kɔsiiɛ? Ɛyɛɛ dɛn? Sɛdeɛ wosi kaeɛ yi ara, sɛ wɔnya distress call sɛ akɔfa awerɛfam eh, armed robbers atake miners bi, nti wɔn sɛ wɔn rekɔ hɔnom na wɔn akɔhwɛ. Nti wɔn kɔɛ na wɔn nyaa kodoɔ, ɛna eh, deɛ ɔkɔturo kodoɔ no sɛ ɔde wɔn retwam. Nti sɛ wɔn rekɔ no ara no, na wɔn nya kyerɛ sɛ wɔn kura wɔn kɔ korakorakorakora. Nti wɔn sane aba no, ɛna kodoɔ no sɛdeɛ yɛ ɛna ɛkam saa aseɛ. Wɔn kɔ na wɔn kyekye kɔ wɔn ti ase ɛna ɛkam saa aseɛ no ano no. Ɛna mmienu deɛ wɔtumi ɛtumi ɛnya wɔn ho titiriw de di yɛ na mmienu a ɛka deɛ deɛ yɛante wɔn wɔn ante wɔn kakra bi. Nti nti ɛno ano yɛtu anamɔ polisifoɔ yɛtu anamɔ ɛkɔyɛ deɛ bɛyɛ biara preliminary investigations kɔyɛ deɛ bɛyɛ biara ama deɛ kɔba nsɛ na ɛno ano na mmerɛ no ɛkɔ nti na ka wɔn a ka Dallas na wɔaboa yɛn na ka yɛtumi ayi emu no kɔ mmerɛ no na so na sɛ na adi deɛ na sɛ ɛɛ woyɛ ho hwɛ ɛyɛ yie wɔn nso bɛyi mu na ama yɛn no gye sɛ ɛnɛ nti yɛdɛ yɛsi mu a yɛrekɔ na yɛakɔhwɛ nea yɛbɛtumi ayɛ afa ho nti deɛ bɛka kyerɛ biara yɛmfa nka no. Kram, yɛnhwɛ o, seesei ɛ, saa mmeranteɛ mmienu, wɔn wɔ yerenom, moama wɔn yerenom ate sɛ asɛm sei na aba anaa? Ɛnyɛ kan deɛ yɛnyɛ nhyɛ da mbɔ wɔn amaneɛ but ɛɛ yɛbɔ yɛ divisional commander amaneɛ ɔno nso bɛba regional commander amaneɛ nti deɛ ɛbɛdi akyire biara no yɛbɛma wɔn so ate. Sɛ yɛhwɛ yɛn biribi sɛ nhyia na nananom yɛ nyankomade ɛne da mokɔ kuro no mu no Eh, nananom se wɔn ayɛ nyankom ade ansa na yɛatumi ati asi nsuo no mu anaa? Na sɛn na ɛno nso kyerɛ mu se? Because manya no nteaseɛ sɛ nnwan bi ne snap ne nneɛma bi bɛsu anɔpa yi. Eh, ɛno a ɛkɔɛ no, saa na nananom kaeɛ, sɛ wɔbɛyi apaeɛ ayɛ akwankyerɛ bi ama wɔati asi nsuo no so. Nti yɛkɔ, yɛne wɔn kɔ akɔ gyengye yɛn ho, na yɛnim sɛ eh, deɛ ɛbɛkɔ kɔsi biara no, wɔbɛka akyerɛ yɛn. Sɛ yɛhwɛ te sɛ nti woka asi so dua sɛ saa mmeranteɛ mmienu deɛ wɔatɔ nananom wɔn nseɛ do. Yɛka deɛ yɛntumi nka nsi so saa te sɛ afei na yɛrekɔ hɔ no yɛnya emu mu deɛ deɛ yɛntumi nka no pefee sɛ wɔn aka baabi a nnora kora report a yɛde baa no they are feared dead na emu deɛ yɛrekɔ hɔ no yɛnya emu no a yɛntumi nka ho asɛm kɛseɛ biara. Ɛsɛ wo ka sɛ wo sɛ yɛkɔyi mu yɛkɔyi mu emu bɛn? Ɛno a yɛfiri hɔ no, nananom yɛkaa kyerɛ wɔn sɛ wɔbɛyi pae no. Na deɛ yɛawe ata ase sɛ wɔn wɔhwehwɛ nsuo sɛ ɛbɛnya biribi a. Baako nana no ka kyerɛ sɛ deɛ ɔno wahu no sɛ deɛ akɔdui deɛ Na ɔkɔdui deɛ, eh, yɛka sɛ yɛha yɛn ho a, na yɛha yɛn ho. Deɛ ɔkaeɛ no no, ne kootu no. Na sɛ ɔmo hyɛ sɛ ɔmo hyɛ nsuo mu ka ma ade sa dɔm ayɛ dame dea. Na mmom yɛmmra no, ɔmo bɛyɛ amanneɛ ne deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ na yɛaba. Nti eh, sɛ meka no saa a, eh, ɔmo hyɛ nsuo sɛ this time deɛ deɛ a, na ɛne sɛ eh, mɛgye adi sɛ na ɔtumi nyɛ ɔtumi ka ate ase kama. Isaac Isaac wote me nka? Mete wo nka paa. Na mepɛ sɛ wobisa crime ma me sɛ apolisifoɔ training a yɛde ma wɔn no ɛyɛ a nsudwareɛ ka ho? Crime yɛnhwɛ o polisifoɔ mokɔ nteteeɛ no a yɛnkyerɛ mo asudwareɛ? Daabi. Daabi, yɛn yɛn nkyɛn asigare, ɛno yɛn ka. Adɛn? Ɛno deɛ mentumi nkyerɛkyerɛ mu, ɛɛ, ɛno deɛ mentumi nkyerɛkyerɛ mu ɛmma wo. Wɔse ɛnka wɔn training no ho nti ɛno no. Hmm. Na side adeɛ baako a ɛɛ bɛtumi aka saa ɛɛ mmeranteɛ no a wɔn atɔ ne nanom wɔ nseɛ do no. Eh, Isaac mɛma watoa so ama me ba join me wɔ Facebook Adom 106.3 FM wɔ Facebook ɛɛ ɛna YouTube sisi a na kɔhwɛ apolisifoɔ mmienu no a wɔn atoa nananom wɔ nseɛ do no Kɔhwɛ wɔn ɛɛ wɔn mfoni ɛɛ ɛda Facebook sisi a Adom 106.3 FM wɔ Facebook ɛna afei YouTube. Isaac to aso ma me. Isaac. Sige. Aha. To aso ma me. Sɛ sɛ deɛ na meka no sɛ deɛ wa ɔde ka ka sɛ ɔmanfoɔ nhwɛ Facebook wɔn mfonyin wɔ hɔ no wohu sɛ mmeranteɛ nkantinka paa ɛna sisi a me ne wo kasa yi hɛ wɔn atoa nananom wɔ nteɛ bi na sɛ ɛɛ wohwɛ mmienu no a nyame yɛ wɔn adom a wɔn efiri mu no a ɛɛ wɔtumi ɛɛ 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 nyame di wɔn afofie no a masa baako deɛ asɛ waboto Waboto koraa sɛ ne kra dwane de afiri ne ho. Ne kra dwane de afiri ne ho ate sɛ ɛsiri kɛ na nade wɔ asu a yɛwɔ hɔ a kɔpem ahomakye ansa na ɛkɔpɛ bi anɔpɛ yɛasa atoa so a yɛkɔ ɛsa sɛ ɛ ɛ mene ne di nkɔmmɔ no koraa no ane nya ne nkyɛ sɛ sɛ ɛ wɔn nyinaa asɛ deɛ adeɛ no siiɛ no wɔn deɛ nyame ɛna ɛboa wɔn a wɔtumi yɛ dɛn ɛde firi ɛyɛ adeɛ no so ate dɛ mekyerɛ no ase nti aba sisi a no wɔn ankasa no A wɔn kra adwane de afiri wɔn ho. Na manya ne nteɛ sɛ ɛyɛ Kumase Regional 2IC anaa Deputy Commander, Ashanti Region. Wɔn reba aba bɛka Divisional Commander ho na wɔn akɔ abusuafoɔ hɔ na wɔn akɔ akɔkyea wɔn bɛyɛ anɔpa nnɔnkron yi ara. Nti yɛba a, ɛno nso yɛbɛsi afiri hɔ Deɛ papa no ba a ɔbɛka kyerɛ wɔn no nyinaa no so no, yɛbɛdi ho dwuma na yɛahwɛ deɛ ɛno nso kɔ. Na seesei a me ne wo kasa yi deɛ, yɛnam ɛkwan so a yɛrekɔ ɛɛ nsuo no so na ɛɛ yɛrekɔhwɛ sɛ Nyame bɛyɛ adom ama nananom mpaeɛ a wɔbɛyɛ ne nneɛma a wɔbɛtumi ayi wɔn afiri mu biara no. Akyɛ hɔ de bi a dumienu kasɛ no deɛ, yɛbɛfiri atɔ biara no, yɛmma atiefoɔ aso nsi wɔ deɛ ɛrekɔ so wɔ ha no nso ho. But Isaac, obi a ɔnnim ɔda nsuo no sɛdeɛ ɛteɛ no, twa mfonin no kyerɛ yɛn. Ɛte sɛn? Ne kakraka ɛte sɛn, Isaac? Wo a wonim ɛyɛ River Pra anaasɛ River Ɔfe no, saa pɛpɛɛpɛ na ɔda no nso teɛ. Na ɔda no, ɛno ne nsuo kɛseɛ a aha Ghana Water Company bɔ de supply Ɔboase ne ne mpatamu ha nyinaa no. Saa nsuo no bi na wɔtwe de ma. Nti wobɔ River Ɔda a, Ghana Water Company, wɔn dam kɛseɛ wɔ kuro baako a yɛfrɛ hɔ Ɔda so. Ɛhɔ na wɔyɛ saa. Nti saa nsuo no yɛ nsuo kɛseɛ a ɛda ha a ɛno nso boa ma nnipa nyinaa yɛ dɛ ɛnom. Saa nsuo yi mu fa baabi na saa nsuo no atena bɛdu kɔbrɔ hɔ no a mmeranteɛ yi rekɔyɛ adwuma wɔ hɔ a Nyame amfa wɔn afoofi ansa ma me ne wo ka sɛ wɔn ato a wɔn aka nsuo yi mu a yɛrekɔ akɔhwɛ yi. Isaac ma menyaa wo na monduru hɔ na moduru hɔ a nea ɛbɛsie biara no woabɔ yɛn amanneɛ. Meda ase. Isaac Kane Nɔmɛnyɔ Ɛna ɔde amaneɛ asɛm no awerɛho. Mm, ɔda no yɛ nsu kɛseɛ. Ɛso. Ɛɛ me woduru anwea nkwanta hɔ no a mhm. wokɔ bɛkwae no. Mhm. Sɛ wote si bɛkwae kwan no so a, me ɛhɔ na mahu no. Ɛwɔ ɛwɔ I think ɛwɔ kɔnfoɔ koraa. Ɛwɔ kɔnfoɔ ɔkɔm nsuo no yɛ nsu kɛseɛ paa. Mmarima yɛ mmarima o. Mm. Mmarima na nsɛ wɔn wo nyina wɔn anim da hɔ. Mmarima paa sɛ wohwɛ wohwɛ wɔn pictures. Wɔn mfoni da Facebook. Da Facebook nti amanfo. Wɔn sɛ abra abrane papapa kwasi fa to hɔ ayiwa manfoni ni na hɔ manfoni ni na hɔ. Wɔn mu mmarima wɔn mu mmarima yɛ kɔkye akorɔmfo akɔwu yayaaya sei ɛna ahwɛ wɔn mfie so a wɔn nyini kɛse biara nea ogyina hɔ kita tuo yi sei no wohwɛ no a Wɔnhyɛɛ da nyini biara na neɛ wɔn nso twa mfonyini bɛn no no so saa. Oh. Oh, oh, oh. Hmm. Charlie CJ. Awerɛho. Um, na dawubɔ nkrataa no so ebi aba o CJ. Eh, ebi aba. Mm, graphic wɔ ha. Fa daily graphic no. Na wonim sɛ ɛnɛ graphic wɔn a na wɔn so wɔn retwɛn ama kɔɔto no kwasi ɛɛ kyɛ sɛ kɔɔto no mfa reason a yɛgyina so na electoral commission kaa sɛ NDC amanyɔkuo no nsɛm a wɔde kɔɔ kɔɔto yɛabɔ agu supreme court no ɛnɛ kɔɔto no de nsɛm no aba reasons wɔn gyina so a eh, decision no wɔn se o yɛatake decision sei Okay. voters register monkɔ na monkɔ yɛ no aba. Nti kɔɔto no se sɛn? Kɔɔto no asɛm a CJ wɔreka nyinaa no yɛse eh, eh, kratafa mmaako mmaako pages no yɛ 29 Nti wonya adagye kan ne nyina a, nea ɛwɔ mu, summary, yɛ a kyerɛ sɛ eh, Daily Graphic wonim summary papapapapa, wa, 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 wa summarize ɛna wɔde aba. Na wɔse kɔɔto no asɛm a wɔreka tiawa ara ne sɛ, wɔ ɔma yi mmara kunnimuo no, eh, yɛhyehyɛɛ no afe 1992 kaa sɛ, Ghanani biara a wadi mfeɛ dunwɔtwe yɛ a w'adwene mu da hɔnom, ɛwɔ sɛ Ɛduru sɛ yɛreto aba a, wokɔ na kɔkɔto bi. Di ntwerɛ so, wotumi twerɛ wo din. Wɔse wei so na NDC amanyɔkuo no ne barima baako bi a yɛfrɛ no Mister Takyi Benson wɔgyinaeɛ a ɔde asɛm no baa kɔɔto sɛ, sɛ Electoral Commission foɔ ka sɛ wɔmma ho kwan mma old voters ID card no, wɔ bi mfa mmɛtwerɛ ne din mma mono no mu a na wɔretiatia Ghanafoɔ fawohodie so ɛsiane sɛ saa card no ɛkita Ghanafoɔ no ɛyɛ Electoral Commission foɔ no ara na ɛde maa wɔn. Kɔɔto no se wɔn ahwehwɛ mu. Ɛmfa ho sɛ Article 42, 1992 Constitution no ka sɛ Ghanani bi a ɛwɔ sɛ yɛtiatia afa ahodie so sɛ wadi mfeɛ nwɔtwe na w'adwene mu da hɔnom a ɛwɔ sɛ ɔkɔtwerɛ wo din no, saa Constitution no ara nso ka sɛ nipa a ɛwɔ sɛ wɔtwerɛ ne din no, ɛwɔ sɛ ɔyɛ Ghanani korogyenn na n'adwene mu da hɔ na wadi mfeɛ dunwɔtwe. Enti sɛ old Register no a ɛwɔ hɔ no, yɛahwɛ mu ahu sɛ din bi wɔ mu yɛ a yɛntumi nguarantee sɛ nnipa wei a wɔn din wɔ mu no, wɔfaa kwan pa so, wɔdii 1992 Constitution mmara no so na wɔdii kɔɔ abatoɔ no nwoma mu a, na wɔntumi nnyaa no saa. Na wɔn nso ahwehwɛ mu ahu sɛ eh, voters ID card dada no wɔkita yɛ no, kwan a bi faa so nyaayɛ no, wɔanni mmara so. wɔamfa kwan mu. Ɛno nti na wɔgyina so maa EC foɔ kwan sɛ obi a ɔkita voters ID dada no ma mo mani din mma mu. Passport nie, ɛna national identification card no, ɛno deɛ monye ntom. Wɔn se nea ɛdi kan a wɔgyina so a CJ wɔn kaa sɛ wɔn nkɔyɛ wɔn adwuma. Ɛna na nsɛm no so bi nam nkyɛn so ɛna EC foɔ koraa wɔnni tumi sɛ ɔkɔmpaele new register no. Ɛno nso so. Wɔse ɛno nso sɛ ɔkɔ mmara mu a, ɛ ɔno koraa deɛ wohu sɛ wɔn wɔn yi firi mu ansa na wɔn rekɔ anim. Na ɔse wokɔ mmara no mu a, mmara no ma wɔ ho kwan sɛ ɛwɔ sɛ wɔtumi kɔmpaele new register na wɔn sɛ ɛba sɛ dada na ɛwɔ hɔ nom na ɛ ɛwɔ sɛ yɛsesa mu a, mmara no ma wɔn ho kwan sɛ wɔyɛ saa adwuma no. Nti mo a moka saa asɛm no so, monyae ka. Wɔwieɛ, wohu sɛ mmaa ne Ghanafoɔ ne ekuo bi nso yɛ wɔn sɛ kɔmkɔyɛ amicus. Yɛde yɛn ho rebɛhyɛ mu bi. Ɛna wɔn nso, yɛbɔɔ wɔn to tweneeɛ. Ɛne ɛnnɛ anɔpa yi, me, eh, me, Mr. Mr. Kudjo, megye di sɛ wɔtie yɛ. Eh, wɔretwerɛ ba, wɔretwerɛ ba. Na anim deɛ ɛwɔ mu. Kɔɔto no se wɔn amma ntɛm. Nkyerɛmu a ɛbaeɛ bi no no o. Wɔn amma ntɛm. Na wɔn asɛm, wɔn ayɛ late. They were late. Na wɔn asɛm nso koraa a wɔde baeɛ no, na sɛ ayi nim saa, nsuo nhyɛ da nnyina mu saa. Enti na wɔn nso yɛyii wɔn firi mu. Enti kɔɔto no, na NDC foɔ mpanimfoɔ no reka sɛ wɔbɛtumi ayɛ appeal, wɔbɛtumi ayɛ dɛn a, gye sɛ wɔnya nkyerɛmu wei. Enti nkyerɛmu no na nnɛ Daily Graphic, wei mabɔ no tɔfa o, wei yɛ summary no, wokɔ a wobɛtumi akan ne nyinaa, ɛwom. Na CJ, ah, asogyafoɔ ayɛ adeɛ. Ɛdeɛn na asie? Wonim sɛ naawɔtwe yi, eh, Papa Adokofoɔ, pɛ eh, board chairman yi a wɔda Senate adwumakuo no ano, naawɔtwe yi wadi ne birthday, wadi 80 years na eh, sɛ wohwɛ wo ho so yie, sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ papa yi adi 80 years a, sometimes woanhwɛ yie a bɛdwene ho saa, wonte aseɛ, ɛso wadi 80 years, ɛna asogyafoɔ anya adagye ɛna wɔnom atwerɛ nsɛm afa ne ho, neɛ nti a Akua. Doctor Kwame Adokofoɔ kɔbra yɛ, Bandae, mentumi sɛ wate a, asukuufoɔ wɔn aka wɔn ho. Nea ɔmo ne apolisifoɔ de abɔ mu no. Ɛɛ, Bandae. Nkwadaa nketewa. Wode kɔ bra na menka. Ɔde hyɛ ba. Me nua bɛma. Bɔkɔ deɛ. Yeah, my boss, Captain CJ. Nyame adom ho paa. Eh, hyɛ ba wobɔ adwuma, wobɔ adwuma. Bɔ yɛ amaneɛ, ɛdeɛn na ɛkɔfa saa basabasa yɛ yi bae? Boss, mpakyɛ, medi kama menkyerɛ tiefoɔ mfa mbra adom ɔha ne nsia akyirepɔ Ɛnnɛ anɔpa yi, da so nsɛm so ne Asase 91.5. Nea ɛte nyinaa ne sɛ, mmerɛ a bɛbɔ bɛyɛ sɛ nnɔnmmiɛnsa bɔ nnɔnnan mu no, ɛna yɛanya no nteɛ sɛ basabasa bi ama ne ho so wɔ ɛyɛ Kpandai Senior High School a ɛno wɔ Kpandai kurom ha no. Na Asase yɛato yɛn ho agu mmɔnten yɛne adomfoɔ na yɛkɔ akɔhwɛ nea ɛde saa basabasa no de baeɛ. Ɛno mu na menya di kan de abɔ atiefoɔ anim nnora anadwo kaseɛbɔ mu sɛ na Ɛyɛ fon ho asɛm. Enti yɛ a yɛn nsa ka ne sɛ na sukuu mmɔfra na wɔwɔ sukuu mu hɔnom no yɛ mma no dormitory no. Maame na ɔhwɛ wɔn so a yɛfrɛ no sɛ Madam Aisha na sizi wɔn binom phones a wɔde ma ne fo phone no a akɔ akɔfa oyei no nyinaa de aba. Ɛno mu na sukuu mpanyinfoɔ no ayi Apolisifo asotire sɛ anka wɔbɛboa na anka asomdwoe ntumi mba sukuu mu hɔnom. Polisifo koduu hɔ no kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ nya ɛsiane sɛ na sukuufoɔ no kyerɛ sɛ wɔn bo afu yiye paa, wɔtoto ɛboɔ, mpɛntimma ne ne kaka ho nyinaa de bɔ apolisifoɔ no. Ɛna apolisifoɔ nso ahyɛ sɛ wɔn nso wɔmma wɔn shoot, wɔn shoot. Emu na nnora mbɛto yɛn anim sɛ apolisi baako baako bɛyɛ sɛ ɛnnan a District Police Commander kura mpo DSP Bernard Nugan ne ho kɔ akɔkeka mu a sukuu nkwadaa no atumi apira no. a wɔn nyinaa gye ayarehwɛ. Mprempren deɛ, ndɛ ma wɔhyɛɛ sɛ mebɔ aporɔ ahwɛ sɛdeɛ. Ɔdehyɛ ba, wo se asukuufoɔ nkwadaa no wɔn apira police commander no? Mepakyɛw ane, me nua bemba. Oh. Ɛde ka ɛyɛ ne personnels bɛyɛ sɛ baako baako mmiɛnsa ho akɔ akɔyɛ nyan paa. Nti ndɛ no pɛ mebɔ aporɔ de kɔ ɛyɛ hospital mu na mahu sɛ polisifoɔ no sisi a me nsa da so wɔ admission a commander deɛ ɛɛ ɔmo ayi na ɔmo efiti no kakra kakra na ɛɛ director of education aba ne se na akɔ akɔyɛ sɛ yɛ sukuu asɛm nti na ɛwɔ sɛ yɛntwe ɛbɛn mpanyinfoɔ a ɛba ɛyɛ education nsɛnsɛm a ɔmo abɛn yie ka woba Kpandai district hanom a yɛ maame a ɔno ɛna ɛda ɛyɛ schools nyinaa ano yɛ Madam Faustina Nayan. Na yɛrebɔ yɛn ho mmɔden sɛ anka yɛn nsa betumi aka no dɛn pɛ na anka yɛne no atumi adi nkɔmmɔ. Ɛno a yenya nteɛ sɛ school headmasters ne authorities no ne director of education ankasa de krataa ba abɔnten sɛ sukuu nkwadaa no aba bɛyɛ saa no obiara de ne ho ade aka akyampɔn. Enti na anka wɔsrɛ sɛ wɔnsan mmra sukuu mu bio na wɔmmɛtwerɛ nsɔhwɛ. Nti mebaeɛ deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ Madam Faustina Nayan a ɔyɛ director of education. Wɔtoto nneɛma baako mmienu bi nti no, ebia mprempren deɛ yɛne no ntumi nni nkɔmmɔ. But na ne nua bi ba, nsi ama no. Captain CJ, wobisa me a, na sɛdeɛ nsɛm no asi. Seesei apa deɛ, sukuu nkwadaa no deɛ, wɔkɔ sukuu hɔnom a, ne nyinaa akɔ akɔda hɔnom pefee akɔyɛ sɛ obi anom a hwee nnim, a nkwadaa no nyinaa agye wɔn ho agu nwura mu. Na ɔde sɛ ba phone no a nti ɛkɔfaa saa basabasa yɛ nyinaa baeɛ no, na nkwadaa no wɔn de phone no ɛyɛ biribi anaa nso so headmistress no ara na ɔkɔ ɔkɔ inspection ɛna ɔkɔ hu phone no. Wei kora mpo sɛdeɛ menya nteɛ no ɛnyɛ headmistress no ankasa. Okay. Yɛwɔ headmaster wɔ sukuu no mu. Ɛkyerɛ sɛ mma no dormitory no maame no a ɔhwɛ wɔn so no. Ɔnti na wei no akɔyɛ te sɛ house mistress. House mistress no aha ɔno ɛna ayɛ sɛ wasisi wɔn phone but nti a adom yɛde yɛ aso de to fam a yɛtie no sɛ after sɛ wagye phones no nyanteɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ ɔde akɔto agyananbea mu ɛno na akɔ spark oyi no afei na yɛpɛ sɛ yɛne mpanyinfoɔ ankasa ndi nkɔmmɔ na yɛhunu adekodi pɔtee a ɛnam so ama mmerɛ a akɔ akɔtwa bayera homa mu a ama bayera ntoma mbɔ akɛseɛ nti sɛsi a mprempren deɛ na nka yɛne director of education ɛna nka bɛtumi adi nkɔmmɔ bɛ sɛsi a me no kasa yi Adeɛ akye no, wonim, afei na ɔsiesie no nkakrakra, na anka yɛne no adi nkɔmmɔ, na anka ne biribi a ɔwɔ hɔ no, ɔde abɛto yɛn anim. Kpandai school no, ɛyɛ ɛyɛ mixed school anaa ɛyɛ single sex? Mpakyɛw, boss, ɛyɛ mixed school. Ɛyɛ mixed, wɔn. Mpakyɛw ane. Na ansa na wei ba abɛsie no, na ɛyɛ ade a basabasayɛ taa si hɔ anaa wei wei ne nea nea edi kan mo mo wɔ hɔnom yi? Ɔde kyɛ ba. Nea sen sɛ maba Kpandai ha na mahyɛ adwuma ase yi deɛ, mmerɛ a wei siiɛ no na akɔ akɔyɛ obia nwanwa. Adesua a wɔakɔ sukuu wɔ hɔ no dada bi no kyerɛ sɛ wɔnnya hu saa nneɛma wei sei da. Nti wei akɔ akɔyɛ ade bi a akɔ akɔyɛ nwanwa. Ɛno nti na ama nnɛ Director of Education ne Headmaster ne akyerɛkyerɛfoɔ no de krataa ba abɔnten sɛ wɔnsrɛ sukuu nkwadaa no sɛ wɔnsan mbra sukuu mu ɛsiane sɛ wɔnnya hu wei bi da sɛ biribi saa akɔ so wɔ saa sukuu no mu. Nti na akɔ akɔyɛ anwanwasɛm ɛnnɛ. Wɔyɛ ɔde sɛ maame no ase ne ɛmfa nsia. Menya meda ase nti mɛhyɛ atiefo bɔ sɛ me ne director of education yɛdi nkɔmmɔ a amanebɔ bi bɛka akyi bia memfa nka me adom atiefoɔ ne asase. Ɔde hyɛ ba director of education abɛka me nsa wɔ ahoma no so nti ma me ne ne ntoa so na memfa wo nsi ha. Meda ase me nua Bemba. Meda ase. Ɔdehyeɛ ba Job Owusu yɛ adwuma Asase FM ɛna ɔde amanneɛbɔ firi Kpandan de abrɛ yɛn no. Madam Faustina Nayan yɛ Education Director Kpandai. Auntie Fausti. Hello. Good morning. Good morning. Mpatsɔ apom bɔkɔɔ. Akyɛ. Ɛɛ ɛnora basabasa yɛ esi Kpandai Senior High. Wote ne sɛn? Ah, nea esii ya ne se sukuu nkwadaa no use mobile phones wɔ sukuu mu. Even classroom a teacherfoɔ akyerɛ ade no, wɔn use mobile phone. Nti administration no yɛɛ ne sɛ wɔn bɛgyegye mobile phones no afiri wɔn nsam. Nti wɔn kɔ startee wɔ mmaa dormitory. Nti ɛhɔ a wɔn gyee bɛyɛ mmienu mmiɛnsa bi na mmaa no. Yes, wɔn gyee bɛyɛ mmienu mmiɛnsa na mmaa no tiatia mo yɛ mpene yɛ mpene na wɔn gya de pie abɔnten ɛyɛ dede na mmarima no bɛka wɔn ho ɛne aboɔ ɛsɛesɛe nneɛma wɔ sukuu mu. Ah. Nti wɔn kɔtoo headmaster. Headmaster sɛ wɔn nyɛ abotire na ɔbɛgye phones ama wɔn bio. Nkwadaa no ante aseɛ ɛna sukuu no nyinaa yɛ sakasakasa. Nkwadaa no asɛe nneɛma pii wɔ sukuu mu hɔ. Nneɛma bɛn na ɔma nkwadaa no asɛe no? Ɛɛ Veronica bucket a aban ama wɔn for coronavirus wɔn mfa nhohoro wɔn nsa no, wɔn abubu 15. School notice board mmienu, Wɔabubu. Ɛnna wɔkɔɔ headmaster fie too aboɔ bebree sii kankyee no so. Ɛɛ lab ɛyi science lab. Ɔmo kɔ bobɔ ɛ bo pono no so nkɔmɔ bi, ɔmo antumi ambie. Headmaster vehicle, ɔmo to aboɔ bɔ ekyire no ma windscreen no bobɔ. Nti ɛyɛɛ saa no, ɛɛ headmaster frɛɛ DC frɛɛ policefoɔ ma ɔmo ba hɔ. Nso anyɛ yie, police antumi ammoa. Nti DC frɛɛ reinforcement from ɛɛ Bimbilla. Ansa na asogyafoɔ no bɛba no, nkwadaa no nyinaa adwane afiri sukuu mu hɔ. Nti Asad no a me ne wo kasa, akwadaa baako koraa nni sukuu mu hɔ. Ah, nti nkwadaa no, mobɛma wɔn asan aba? Eh, and, uh, on what condition? Ɛnura anadwo, ɛnura anadwo, Yɛyɛɛ no se next week nko ara nea ɔmo wɔ form two no bɛtwerɛ ɔmo exams ansa na ɔmo akɔ form three. Yes. Ɛna in 2 weeks time nea ɔmo wɔ form three no bɛtwerɛ ɔmo final exams. Yes. Yɛn nyinaa yɛyɛ awofoɔ. Obi ampɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ sukuu akɔduru baabi na ne sukuu no ano atwa. Nti ɛno a yɛkɔyɛ announcement sɛ obiara nsan mmra sukuu mu hɔ. Yɛsrɛ awofoɔ sɛ ɔmo mma nkwadaa no nsan mmra. Ɛsrɛ nkwadaa no sɛ ɔmo nso ɔmo nsan mmra. Ɔmo yɛ very safe, very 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 safe ɛwɔ sukuu mu hɔ. Hwee ɛnyɛ obiara. Ɔmo nsan mmra mmɛtoa ɔmo ade adesua no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛsiesie ɔmo ho kama akɔtwerɛ final exams no atumi apaase. Efisɛ awofoɔ biara de ne ba kɔ sukuu a, ɔde kudi a ɔwɔ ne tirim nti a ɔde ne ba no akɔ. Ɛna akwadaa no nso rekɔ no, wɔn nso nim nea ɔreba abɛyɛ ɔkyena bi. Nti ɔmo ho hia yɛn paa, ɔmo nsan mmra sukuu mu. Auntie Fosi, yɛ yɛ reporter bɔɔ yɛn amaneɛ sɛ apolisifoɔ no a wɔn baeɛ no koraa no ebi praeɛ. Na in fact, sɛsi a video a me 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 mehwɛ no wɔ yɛ Facebook page, kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ, apolisifoɔ no bebree pirapira, ebi mo ani ase, ebi mo tiri ho apaepae ne adeɛ nyinaa. Ɛ ɛ ɛyɛ serious. Pɔtɔ, ɛyɛ nokorɛ, ɛ apolisifoɔ no nsia na ɛpraeɛ. Ebi a wɔn kɔɔ hospital. Ɛɛ doctor sɛ wɔn discharge mmiɛnsa, mmiɛnsa deɛ yɛgye wɔn too hɔ. Anɔpa koraa mesiesie me ho sɛ menkɔhwɛ sɛ wɔn atumi adischarge wɔn anaasɛ wɔn nyɛ discharge wɔn na wofrɛ me ne me kasa yi. Megye di sɛ mo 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 contact PTA ama parents no ahunu nea ɛrekɔ so school hɔ. Ɛɛ ɛno a yɛne PTA kɔyɛ announcement sɛ fida koraa, ɔkyena fida yɛwɔ PTA meeting sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛkasa, awofoɔ no bɛkasa akyerɛ wɔn nkwadaa asan aba sukuu mu. Auntie Fosti, wakɔyɛ district education director yi, this issue of gadgets, electronic gadgets a yɛ use no ɛwɔ second cycle institutions, ɛte sɛn? Mmara no ka dɛn paa wɔ ho? Is it allowed? It's not allowed. Yɛwɔ code of conduct wɔ school mu a ɛka ho bi sɛ ma ɔmo nfa phones ɛma school mu. It is not allowed sɛ ɔmo de phones bɛba school. Because nkwadaa no bebree wɔ hɔ no, wɔde phone no ba na teacher ni kyerɛ ade mpo a, n'adwen phone no hyɛ ne desk ase a wɔhwɛ different things all together. Wɔnhwɛ nea teacher ni kyerɛ no. Dabi, but ɛna ɛsɛ mo na mo ma kwan ma nkwadaa no de ba o, because ɛyɛ ade a, I mean, periodically mo yɛ inspection ɛhwehwɛ nkɔf nkwadaa no nneɛma mu a, nka saa phones yi mo betumi agyegye anaa? Yes, abere bi a yɛyɛ inspection a yɛgye nso ɔkɔ a ɔsɛn de foforɔ bɛba. Yɛgye to hɔ, woma kwan, yɛma kwan na wokɔ fie a yɛde ama wo. Nso ɔkɔ aba a ɔbɛsan de bɛba. Onim sɛ deɛ ɔbɛsi no bi ahinta a wonhu wɔ dormitory. Well, nti maame bisa, nneɛma no asɛsɛ wɔ school hɔ no, ɛyɛ ade a mode bɛsɛ charge nkwadaa no anaa nso so education directorate na na bɛhwɛ anaa school no ana bɛsiesie? Yɛnya mfaadwe afei deɛ yɛti bɔ ɛhɔ. Nea ehia yɛ sɛsi a ne sɛ nkwadaa no mmra school mu. Nea ehia yɛ as at now no ɛne sɛ nkwadaa no mmra, because dodoɔ no yɛ final year students. We don't want to jeopardize their life. Wantwerɛ a wontumi nsɛn nkɔkɔ baabi a school wɔ baabi a, nti nea ehia yɛ sɛsi a ne sɛ ɔmo mmra school mu na ɔmo bɛ sua adesua no so na ɔmo ntwerɛ ɔmo nsɔhwɛ. Na nneɛma asɛsɛe no, anyɛ bi amatumi ayɛ estimate? Pàṣẹ, as at now no, yɛadwe nya nkɔɔ hɔnom. Okay. Auntie Fosi, na maame nna wase ɛberɛ a wagye ne atwetwe nkɔmmɔ. Yo, me nso meda ase. Na mesrɛ wo sɛ to ase ka kyerɛ yɛn nkwadaa no sɛ ɔmo mmra. Yɛhia ɔmo ho hia yɛ paa. Yɛnyɛ ɔmo hwee. Apolisifoɔ no ɛma hɔ biom. Asogyafoɔ no ɛma hɔ biom. So ɔmo ba koraa, ɔmo ba bɛhwɛ se asomdwie wɔ sukuu no mu anaase nkwadaa no da so wɔ akyirikyiri. Nti yɛhia ɔmo paa, ɔmo nsan mmra sukuu mu. Meda ase. Meda ase. Nso meda ase. Mm. Madam Faustina Nayan ɛyɛ education director Kpandai ɛna ɛne no atwetwe nkɔmmɔ no but kɔ Facebook na kɔhwɛ Kpandai district police for wɔn car a yɛapaepae glass no nyinaa na hwɛ apolisifoɔ a yɛde wɔn kɔɔ hospital ɛɛ na we baako yi n'ani ase deɛ obi na ɛkaa hɔ anaa. Daabi, ɛyɛ wohwɛ sɛnea ɛhɔ asi asoa no a, obi dwamaboɔ no bi ɛna ɛna ɛbɔɔ hɔ. Wohwɛ sɛnea Baako nso tiri ho. Akwadaa no ɔtoo saa boɔ watena kura ase akyɛ. Maame maame. Saa akwadaa no ɔtoo saa boɔ watena kura ase akyɛ. N'ani gyene. Wɔte ama nwankwate. N'ani. Siye siye. Sɛ N'ani ase pɛɛ o. Yɛsi wobɛkum trɔ mu adwa sɛsɛ duro gya aboa ma ndemra ntesɛm nante kwan ase. Ɔhwɛ ɛboa a wato aba polisi na ɔsan ba sukuu mu sisi ɛnyɛ yie. Ɛno ɛno huhu nti na ebinom de wɔn aka nwura no. Nkwadaa no adwane. Akorɔ akorɔkorɔ no a Auntie Fosti de ba mo mmra ne ɛnyɛ mo hwɛ mmra ne ɛnyɛ mo hwɛ. It's high time sɛ yɛn kɔɔle yɛn kɔɔle a spade a spade. Hwɛ nkwadaa yi a yɛ ɔmo yɛsɛ ɔmo nkɔtwerɛ nsɔhwɛ no. Wote nea esii wɔ Western Region. Ɔmo nso phone ho sɛ yaa o. A na boys no bɛka kyerɛ sɛ ɛnkyɛ yɛn use yɛn use phone na ɔmo sɛ mo sɛ ma yɛn use phone. Wo se me use phone. Wo te school mu ansa na wo bɛkɔ fie no na use phone. Adeɛ no ne sɛ parents no so mmoa teacher foɔ no. Mmra mma ho kwan sɛ wo ba no a ɔrekɔ twerɛ nsɔhwɛ no wɔmfa phone nkɔ. Enti nkwadaa no a ɛkɔ a obiara kita phone no ɛkyerɛ sɛn? Ɛkyerɛ sɛn? Maame no me akorɔkorɔ wo ne no yɛ interview akorɔkorɔ no dɔɔso. Eh yɛbɛ sɛ charge ɔmo se yɛkɔdwene ho. Hwɛ central region deɛ no headmaster no kaa no straight sɛ Wɔ nhyehyɛeɛ mu no, wosɛe school property biara no a, yɛde beele wo ma wotua. Ɛwɔ sɛ wɔtua. Wɔn mma, kyɛ sɛ nkwadaa, na wowɔ SS na wo starte saa abrabɔ wei a, wobɛduru university yɛ a wobɛba abɛyɛ adwuma no, biribiara wo deɛ kyɛ sɛ nyɛ demonstration o, wosɛe nneɛma, ɔsɛefoɔ. Enti sɛdeɛ nkwadaa no yɛ, senior high school nkwadaa no ahyɛ ase a wɔyɛ no, CJ yɛmma wɔn nhu sɛ you wo wonni wonni ho kwan koraa sɛ wode wo nsa ka prosini. Wo school ni akwadaa, School wode no bo ara na akɔbɔ asɛe. prosini, how dare you? School na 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 How dare you? asɛe because yɛn yɛ pɛn so no na obi bɛka sɛ o sɛ yɛ Ma apɛn so na yɛn na nyigye phone ni nkwadaa no hɔ nhyɛ wɔn but tatwoo o saa. you lie bad. Sɛ mo ma starte yabɛgye phones mo se yɛ nte aseɛ na mo ahyɛ aseɛ na mo to moɔ adɛn a headmaster da hospital. Awofoɔ no nso nhwɛ yie. Sɛ woyɛ awofoɔ na woba wɔ senior high a, wɔn mmoa teachers no. Wɔn mmoa teachers no. Yɛ wonim paa sɛ gye phone no. Android phone pafo nfa mma no. Akwadaa a wɔkɔ sua adeɛ o. Ɛdeɛ sɔhwɛ koraa ni. Akwadaa a wɔkɔ sua adeɛ. Ose fa phone kɔ gye data gu so. Wo deɛ CJ wohwɛ video no a werɛ bɛho. Polisini a yɛde boɔ abɔ ne tim, ne ti apae, ebi nso ani ase asoasoa. Mo wie yi a mo Wɔasɛe ato wura polisifoɔ mu. kaa no. Polisifoɔ kaa no wɔapaapae no nhwehwɛ nyinaa. CJ ma me fa papa adokofoɔ eh, yi neɛ eh, Ghana Wakyɛ- mfoɔ wakyɛ sosofo wo eh, me, me, ma me nwie no na eh, eh, me mfiri graphic mu baako pɛ na maka nya bɛtɛm. Na eh, Kofoɔ eh, papa eh, Doctor Kwame Adokofoɔ mfeɛ aduɔwɔtwe na wadie. Na sogyafoɔ yi a ɛwɔ ɔma yi mu se Papa no wanyin wɔnom anya soafoɔ eh, ne ho ɛfɛ, Ah. ne ho ɛfɛ. 80 years. 80 years, mfeɛ aduɔwɔtwe. Wow. Asogyafoɔ no se wɔn anya minister, anya minister, anya minister, na minister wei wɔ sɛ minister. Wɔn se adwuma a wɔbɛyɛɛyɛ no, wɔno n'abere so, Kofi Annan Centre hɔ nom, Woahu sɛnea wɔasi akukuru dan no, anuonyam a ɛwom, yɛ anaa Abibire mu asɛi ne wiase nyinaa amanfoɔ bɛgye nteteɛ ɛfa banbɔ ho wɔ hɔ, yɛ so ɔno na ɔboa yɛ maa saa dan no yɛ kukuru sii hɔ nom. Ɛnyɛ ɛno nko, sɛ wokɔ sogya adwuma no mu a, yɛse Historic Burma Hall, ɛno so hwɛ nipa dodoɔ a ɛfa o, Papa Kwame Adokofoɔ abere so na anim sɛ yɛde no rekɔ saa ministry hɔ nom no, wonim akyinnye a ɛbaa saa bere no, oh wɔyɛ Kofoɔ nua. 2001 medical doctor deɛ ɛdɛn ne yɛde no kɔma no ɛkɔda sogyafoɔ ano nso look at adwuma a wɔkɔyɛɛ no hɔ nom ɔkɔ kyɛ sɛ wɔsesaa sogyafoɔ wakadeɛ a wɔde yɛ adwuma eti na sogyafoɔ se sɛ papa adokofo e wadi mfeɛ aduɔwɔtwe a waba sobɔdeɛ ni o sɛ from 2001 up to 2007 adwuma a wobɛyɛɛyɛ no Yɛse adwuma pa wɔ hɔ yi, egya nni wura kwan. Wɔnom regya wo kwan na wɔn aka sɛ, School bi wobaa saa yɛ na ɔmo ɔbɛto wo motto sɛ no no. yɛɛyɛ bi. Ɔbra pa gye Gye owura gye kwan. owura kwan. Ɔbra pa gye is it apam? Wahu, sometimes yi deɛ ɛyɛ wɔn ka sɛ, obi wie university wie a, ɛwɔ sɛ n'adwene no tumi ma baabi a ade no bɛto bi a ɔtumi yɛ adwuma no, ebi ni o. Ɛtɔ da a yɛde o wei ɔnyɛ, ɔyɛ doctor ɔntumi nyɛ, ɔyɛ, but wakyerɛ sɛ adwen, Wayɛ adwuma. ɛso adwen na Wayɛ ɛso adwuma. nyansa. Wayɛ adwuma. Ɛso adwen na Ɛyɛ ɛso adwuma. nyansa. Nti asogyafoɔ so ɔbɔ n'aba so happy birthday sɛ na wɔn de atoa soɔ. Ɔno na ɛma ne ɛda adi clearly sɛ leaders are born. Yes. Not made. Yes. The Ghanaian Times the bɔ krataa no ma me Kɔ. ntoa so. Kɔ. Increase in mobile money fraud, swindlers target financial institutions. BOG ɛna ɛrezi alarm, Bank of Ghana, ɔman sika korabea baatan no kyɛ sɛ sɛ deɛ wɔn a kalabule dwirim ɛna afei korɔno sika mu korɔno na wɔn bɔ no. Afei deɛ bankfoɔ na wɔn atu wɔn ani tɛ ɛde asi wɔn so. Wɔn sɛ wɔn yɛ ɛyi fraud yi ɛna eburoni wokɔ online a ɔma ɔno coronavirus akye no ne adeɛ. Mugufoɔ ne mma. Wɔn pɛ kwan a wɔn bɛfa so a, nti afei deɛ bank no na wɔn atu wɔn ani tɛ ɛsɛ ɛna aka sɛ story bi baayɛ about 46 million Ghana cedis. Yɛakyerɛ nipa nsia bi a wɔn akyɛ agu Me ne account director of bɛɛ cyber crime unit, CID, me ne ne twetwe nkɔmmɔ. All right. Na Ghanaian Times na mu no, ɔse four teacher unions demand closure of schools. Na teacher unions mako mako na akyerɛkyerɛfoɔ nka bom ko no mako mako nan ɛna ɔmo aka ɔmo tama bom te sɛ Captain Planet no, na ɔmo sɛ dabi, ɛho bɛhia sɛ yɛbɛtutu school mu. What What a- fire fire. when the five powers combine. Planet. I am Captain Planet. Captain Planet is the hero. Abrɛ mu nkɔ He's school na gonna mo take bɛka cartoons. pollution down to zero. Na mo bɛ cartoons. Ɛnti teacher unions ni nie wotu deɛ no abɔ wagye so president sa Teachers and Educational Workers Union, TEWU, National Association of Graduate Teachers, NAGRAT, Ghana National Association of Teachers, GNAT, ɛna Coalition of Concerned Teachers, ɛyɛ CCT. Ɔmo ɛne sɛ teacher fɔ nka bomfoɔ no apab ne ɛwɔ mu a ɔmo nyinaa ɔmo nyinaa ni o. Ɛna ɔmo se sɛ wohwɛ a, akɔakɔyɛ te sɛ nhyehyɛ mpanimfoɔ yɛ sɛ ɔmo de bɛgu akwan mu abɔ asukuufoɔ ne tikyafoɔ ho ban no, asɛ ɛwɔ hɔ, asɛ ɛni hɔ, ɛwɔ hɔ a ɛnhyɛ da nso n sɛ ɛtwi kasa na ɔmo mekyerɛ mu. Na sɛ ma menkan ne borɔfo no, ɔse argument a meba mɛmo atoa so, argument sɛ nkwaraa no wɔn fi school hɔ no wɔn bɛ fie a na wɔn wɔ yareɛ no bi a wɔn de yareɛ no ɛbɛba ɛbɛfiri school hɔ nom aba. Anapɛ na mebisa sɛ na nti nkwaraa no wɔn twerɛ nsɔhwɛ no wie a wɔn mma fie? O, ɛno koraa deɛ, saa argument no twa so, twa so. Me problem a mehu sɛ ɛbaa yɛ ne sɛ wɔn mu kɔ no na nka wɔ sɛ yɛyɛ wɔ test ansa na wɔawura mu, na nyɛ thermometer Ghana sɛm. Nneɛma no bi wɔ hɔnom a adeɛ no yɛsi biribiara yɛ new, nti ntumi nyɛ ne nyinaa right. Eti yɛ yɛdu baabi ne a getting it wrong a, we should accept. Deɛ okay, ɛyɛ ana sometimes I feel sɛ the way a yɛ manage nneɛma ne the way a yɛdi ho nkɔmmɔ no nso na ɛyɛ na ɛha adwene kakra, because coronavirus, obiara ne onim ho asɛm dada. Yɛsua ho asɛm as we move on. Efunu yɛ mu. Da biara deɛ Efunu bɛti yɛ mu. even ɛyi World of Organization ankasa ankasa, da biara wɔn bɛka asɛm foforɔ. Dabi, ɔmo ti Da nyɛ sɛ biara ɔmo bɛka asɛm foforɔ, dabi, ɔmo ti. Tete, I'm being diplomatic. Da biara wɔn bɛka asɛm foforɔ, wate aseɛ? Nti edu time bi a yɛ a yɛnyɛ very careful, yɛnyɛ very careful ɛne circumspect, ɛna anxiety na eduru mmerɛ biara sɛ gigigigigi no. Hwɛ, yareɛ no, awofoɔ no koraa ɔmo ani abere sɛ nkwadaa no mmerɛ fi na abɔ awofoɔ no ɔmo atɛse deɛ sigye awofoɔ no ɔmo ani abere yɛ kɔfɛ bɛyɛ kɔfɛ ɔmo atɛse dabi, ɔmo atɛse nim ɔmo status. Sometimes ɛwɔ sɛ yɛnya abotire. Nana o de esi wɔ. Dabi, mi nya nwie ya na ɛyi Bernard Mona asɛm wɔ mpɛ nipa asɛm Yɛafrɛ no mpɛ wɔ. Nipa asɛm mpɛ nipa, nipa na pɛ ne ho as n sɛ ɔkyema show boy. Onim sɛ Kwaku da na ne nyɛ mu. Wɔbɛkɔ no, meka kyerɛ ne sɛ adeɛ no a wo sɛ wode kɔyɛ registration no, ɔsɛ me mede old voters ID no na ɛbɛkɔ Wonim akɔtwerɛ sɛ onya de ɛyi, kɔɛ. Supreme Court, sɛdeɛ wokan a wodi nkɔmmɔ sesi ɛ aka sɛ adeɛ a yɛmfa nkɔnkɔyɛ registration no ɛyɛ Ghana Card ɛne passport. Woni bi a, pɛ obi a obɛdi agyina mu ama wo, simple. Wɔn mu wieɛ na ɛm sɛ ani nanu ani nansa na Bernard Mona ayɛ press conference. No, adeɛ kyeeɛ na Adeɛ kyeeɛ na Adeɛ kyeeɛ na ɛna ɔse wo nua ɔyɛ Ghana ni na old voters ID card na fa kɔ na fa kɔ twerɛ wo din. Wokɔ akwan bi a bɛfa so bi a wode bɛtwerɛ na yɛ sɛ Supreme Court asɛm na ɔmo ka yɛ pɛɛpɛpɛ yi deɛ ɔka no sɛ Attorney General ɛde akɔ akɔdan Supreme Court no sɛ na yɛ sɛ watwe Supreme Court no ano awɔ fam. Ɛno no, borɔfo mu ne mmerɛ mu no yɛfrɛ no contempt. Enti Attorney General de asɛm no akɔ akɔdan Supreme Court a Nyame yɛ adom a, July bosomi no de ɛtɔ soɔ 21 ɛna yɛsɛ Bernard Mona mmra na Supreme Court na Attorney General asaete ɛyɛ Bernard Mona for contempt no deɛ, ɛbɛyere sɛ nyɛ ɛnyɛ Nyame na ɛbɛbɛ mu a. Asɛm aba. Asɛm Ɛna wohu aba. sɛ ɔka wie a, ɛnyɛ press conference no kɛkɛ o, wɔtwerɛ ayi ne tentententen nti wofa no akan a na sɛm a ɔka no bɛm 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 ɛna oyi toɔ na wonim ne yɛde disagreement kakra so ba no. Nana, ebi mo dwen sɛ yɛsɛ wokita national ID no, National Identification Authority deɛ no, anaa sɛ wokita passport a ɛna wotumi kɔkɔ gyina mu. Edi adanseɛ ma obi ɛ guarantor no. Sɛ Wo wokita kɔtwerɛ wo din wotumi de wie. twerɛ odin na wotwerɛ odin wie a wo Ghana ɛ ɛ ɛ voters ID card ID na no, wanya no ɛno ɛno na na wode wode di di agyina mu because adanseɛ me ɛma. me me ma guarantee ama obi. Yes. Ma guarantee ama obi mekɔtwerɛ me din no me guarantee ma obi na ɛ ɛ ano ara ne sɛ yɛbɛbisa wo voter ID card number no. Number no na wode agyina mu ama Ɛno na obi. ɛbɛyɛ agyina mu no. Yɛsrɛ wo yɛnte Yes. aseɛ na ankɔfa. Ahaa. Na eh, Na Robert. ma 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 menwie ma menwie ayi ayi fake contact ayi tracer bi na yɛakye no yi. Ei. Eh, fake Contact tracer so COVID yɛnya fake 19 wɔ mu. fake contact tracer no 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 ɔrɔn ano agye sika. Ɔba a ɔse yɛsɛ ɔmmra mɛtwe wo mogya ne ayi na ɔnkɔ check Na ɔyɛ ɔno contact onsuro tracer. wuo wahu. Ɔrɔn a wayɛ anya mu bɛɛ 3000 according to ayi eh, DSP afiatinge no. Ɛm sɛ sika a ɔboaboa ano kakra 3750. Ɛnyɛ asɛm ketewa ɛso ɛyi East Legon hɔ na ɔte si yɛ ɔyɛ ɔsɛ ɛsɛ mɛmra mɛ na ɛyi Hmm. Ɔpɛ ɛyi sikafo. ɛɛ ɛyi ɛyi test testing fee Ɔmo a ɛpɛ protocol, na wagye protocol. ɛɛ ɔwɔ fie ɛɛ nti ɛwɔ Eh, na na sɛ sɛ ɛɛ as arɛw sɛ mesi ba na aberanteɛ no etuo kan no no ɛɛ yɛfrɛ no sɛ mpo Silas ɔn. Ayi, Silas. ne ne din Silas. baako na ɛka ho no deɛ ɔpanin ne nim. Ayi, wo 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 ɛɛ wul wulochami wulochami Silas. Na CJ yɛrekɔ no wahu. Abanteɛ Robert Otu se, Meba, nkɔ meba. ansa, nkɔ ansa, meba, Eh, nkɔ ma ansa. Ma menka. ma menkɔ ahoma no so mmra na me ne Ofosu gye aboɔ eh, nya ne nkyerɛ sɛ ne ba Oh, ɛne oh, oh, ɛne oh, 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 abanteɛ no a aberanteɛ no a. yɛkuu no no. Ofosu Kɔbra, gye kɔbra, aboɔ na ne kɔbra. ba ne olo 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 ɛyi. Eh, ma me ma me eh, nkɔ mmra. Ebi mo gye wei. Eh, Owura Ofosu, Oh, wote me nka? Bakyɛ mete wo nka paa. Mebatɔ sɛ wo ho yɛ deɛ. Nyame adom o. Mebatɔ wo ba ne Silas no. Mpakyɛ aane. Oh! Kosɛ wate. No. Na, na, na ne din no yɛbɔ ne sɛn? Silas naa ne yɛnim. Ne, ne, ne ɛka ho no. Ɛɛ, ɛyɛ Silas Wulo Chandɛ. Silas Wulo Chandɛ. Ɛɛ, mede ne too me nana bi. Oh, okay. Ah. Okay. Na asɛm no si na wowɔ he? Wotee ne sɛn? Pacho, asɛm no sie na mewɔ Kumasi. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, abɔfra na ɔkɔ training college. This year yi ara na ɔrewie. Ɔrewie just last week ɛna ɔbaa me nkyɛn wɔ Kumasi na mekaa sɛ ɔmmra fie na ɔmbɛboa ɔmaame kakra. Ɔn sɛ yɛ hanom yɛyɛ cashew plantation. Nti ɛno mu na na ɔreba a ɔbɛhyia saa akwanhyia no. Nti wɔfiri wɔfiri wo nkyɛn rekɔ ne maame hɔ no ɛna ɔkɔhyia saa akwanhyia no? Yeah, ɔbɛduu fie Friday. Ɛna ɔn sɛ ɔno no ɔyɛ ɔde ne ho hyɛ Nyame asɛmka, Nyame asɛm mu bebree. Enti ɔbɛduu fie na ɛyɛ sɛ ɔsan kɔkyea ne pasta bi wɔ Wenchi a ɔne ɔmo ɔmo yɛ saa nyamesɛm adwuma no. Enti ɔkɔɔ hɔ nom a na ɔresan ba anwummerɛ no na ɔbɛhyiaa saa wei no. Na ɔno ara na ɔdrive anaa na ɔte passenger car mu? Eh, Ɔte because passenger car mfoni mu. a mehwɛ sisi a wɔ Facebook, atiefoɔ nkɔ Facebook, wobɛhunu eh, aberanteɛ Silas. Eh, ne mfonini kama kama kama. Na ɔte passenger car mu. Na ɔte passenger car mu. Ah, eti tuo no firi hefa na ɛbɛkaa no? Me nua, sɛ obi ka sɛ ɛyɛ tuo a na ɛyɛ ntorɔ. Ɛnyɛ tuo. I see. Wɔn de sikan na ɛwɔɔ me ba no. Oh! Wɔn de sikan, wɔn de wɔɔ ne nse ɛna ne koko. Ah. Ah, nti nea na ɛkɔ so NDC ne NPP no, na ɔnka ho hwee no. Me nua, me nua, sɛ obi ka saa, Nyankopɔn bɛtua nipa no korɔ no ka. Sɛ obi ka saa, Nyankopɔn bɛtua ne ka. Me ba no, ɛmenfoɔ na ɛde sikan wɔɔ no. Sɛ ɔno sɛ ebi a wɔn fi wɔn susu sɛ wɔyɛ NPP anaasɛ NDC nti na wɔn yɛɛ saa a, Nyankopɔn a ɔhata so na ɛhwɛ yɛn. Mate sɛ Joe Dankwah ne ne nkurɔfoɔ nam ne ah, wei eh, yɛfrɛ no sɛ abrɔnyɛ nom nam ɛde keka saa asɛm no. Na sɛ nnipa annya abotire anhwɛ a mehyɛ wɔn bia anhwɛ a na me nso akɔdi bɔne. Saa asɛm fo no deɛ mempɛ. Woako me ba, sɛ obi ako me ba na yɛreka a, mma momfa nwura politics mu. Ɛyɛ m'aniberesɛm. Akwadaa no ɔfiri akwantuo mu na ɛreba. Baabi a ɔbɛduɛ no, ɛhɔ na wɔn nyɛ politics wɔ hɔ. No, ɛhɔ yɛ NPP foɔ anim. Ɛhɔ yɛ wɔn office anim a mmeranteɛ no mount barrier wɔ hɔ. Na mempɛ sɛ metie saa asɛm no koraa nso sɛ NPP ne NDC foɔ asɛm. Sɛ NPP foɔ ne NDC foɔ asɛm deɛ, ɛndeɛ mede bɛsi Joe Dankwah so sɛ ɔno na ɛyɛɛ saa ade no. Ei! Adɛn ntia? Sɛ NPP ne NPP foɔ office anim. Office anim ɛna asɛm no sii. Ɛna that very day no nso no, ɔno Joe Dankwah no ɛbaa yɛ kurom ha. de aba abɛbɔ obi wɔ hanom. Ɔno ne Invisible Forces. Ɛno na menni ha, na mewɔ Kumasi. But mete sɛ wɔn ba eh, Bana ha ɛna ɔde adeɛ ɔma ɔappoint obi ma yɛde adeɛ bɔɔ ne tirim. Ɔwura Fosu, ɛyɛ me naa kakra sɛ woaka kyerɛ me sɛ passenger car na no wɔ tim. Na ɔte passenger car mu. Good. Passenger car no mu no, na wɔn yɛ nipa five. Masa, mɛtumi, wopɛ a, wo deɛ enquire from the police, Ghana Police Service ɛwɔ Banda Ahenkuro ha, ɛna Regional Police Commander a ɛwɔ Sunyani. Driver no din ɛne telephone number nyinaa ɛwɔ wɔn hɔ. Na ɔte passenger car mu, ɛna wɔn boys no wura mu, nipa mmienu, sɛ wɔn pɛ obi a ɔfiri Banda Ahenkuro. Na Gawfoɔ mmiɛnsa na na wɔte car no mu, ɛna eh, boy baako na ɔno firi Banda Bongasi, ɛna me ba no firi Banda Ahenkuro ha. Ɔn, nti wɔn bisa no boy baako no se me firi ahe Obongase, ɛna me ba no se ɔno firi Ahenkuro. Ɛna wɔn se yoo wei no mmra yɛnhwɛ. Na ɔno Nyame asɛm a ɔtaa ka nti, nti Banaman mu nyinaa nnipa bebree nim no. Nti ɔyii mask no wɔn nyinaa huu sɛ yes, wɔn mmienu huu sɛ me ba no firi Bana Ahenkuro ampa. Ɛno na wɔn de sekan no ɛwowɔɔ no. Nti wɔn maa driver no kɔ gyinaa nkyɛn, nti driver no na bɛ kasaeɛ ara na wɔn gyae no. But saa mmerɛ no na wayɛ mmerɛ. Ɛna driver no ara de no baa Bana police station ha, ha. Ɛna apolisifoɔ no ma no de no kɔɔ hospital. Ɛhɔ na wɔn rushing de no kɔɔ wɔn akyi. Nti sɛ obi ka saa asɛm no a, na ɔboa. Nti sɛ wɔfiri Bana ahenkuro no ara ɛne Ɛno sekan wowɔ no, ara, yɛwowɔ no ɛno sekan kuro ara, yi. ɛno ara. Nti sɛ ɛhɔ na wɔn relate, relate into politics deɛ a, ɛnneɛ me me nso mennye ntom saa. Because me ba no ɔnyɛ politics, ɔnyɛ politician, he is not affiliated to any political party. Hmm. Eh, wɔn te sɛ NDC foɔ ama ultimatum sɛ aberanteɛ na wafiri mu no apolisifoɔ mmra mmra mmɛka biribi sɛsi a woka sɛ. Ɔsɛ ɛ sɛ NPP foɔ yɛ saa deɛ meka kyerɛ Akufo Addo sɛ sɛ ɔmo ka saa deɛ sɛ ɔmo de. Ɛyɛ ɛyɛ NDC foɔ asɛm na meka yi o. Ɛɛ sɛ nneɛma a ɔmo ɔmo nso ɛka ne saa ne sɛ Joe Danquah ɛtumi di invisible forces ɛbɛbɔ obi tiri mu ɛwɔ Bana Ahenkuro ha na me ba no firi akwantuo mu ba na Ɛhɔ nso, wɔbisa sɛ, eh, obi a ɔfiri Bana ahenkuro. Sɛ ɔho. Ɛno nti na ma NDC foɔ no nso anya adwene bi sɛ ɛnde a, baabi a, ɛno nti na ma wɔyɛ saa ade no. Na mmom, me ba no deɛ, na he is not affiliated to any political party. Hmm. Ɔrɔfo so, wankasa nsa wonim nipa a yɛsɛ ɔwɔ wo ba ne sekan no? Me deɛ, mennim obiara, na mmom the driver The guy from the uh, from Bongase no. Mm-hmm. They are helping the police for the uh, to uh, pursue the investigation. Because me gidi sɛ driver no betumi akyerɛ nipa koro a ɔwɔ ɔ ɔ. Driver no na ɛde no baa ɔno nso yama yɛde no ama police foɔ ma police foɔ ɛne wɔn ɔboa wɔn ma wɔn ayɛ investigations no. Ɛna akora no a na ɔka ho no ɛnura police police divisional police commander baa ha yɛde aberanteɛ no maa wɔn. Ɛma wɔn nso ɛne wɔn ɛne aberanteɛ no kasaeɛ. Enti menim sɛ through that no nso no they will do further investigations ahu deɛ ɔyɛɛ saa ade no. Hmm. Eh, nkwadaa sɛn na wowɔ Orofosu? Wo mma yɛ sɛn? Me yere no yɛ mmienu. Okay. Wei no na ne nkwadaa no yɛ four. Ɔno Silas na ɔyɛ second born. Ɛna okay. Ɔno nso na wawie training college a ɔba a wɔbɛyɛ saa ade no. Revo so ma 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 memfa nsi ha. Yɛ ma ɔhyɛ den. Why? Yɛ ma ɔhyɛ den. Revo so gye aboɔ ɛna yɛne no atwetwe nkɔmɔ no. Sellers a ahwere ne nkwa ya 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 ya. Beginning mpo na in fact wokɔ Facebook a Kaa no a asɛm no sii wom. Ɛɛ, na wohwɛ aberanteɛ kamakama o. Aberanteɛ a n'anim da hɔ, yɛwɔɔ ne sekan wie, mattress no ɔda so. Kwasi fa to hɔ, Kwasi fa fa pictures no to hɔ. Na mattress no ɔyɛ dɛn? Ɛhɔ yɛ hospital, wɔda fam no. Hmm. Papa no papa no sɛ yɛ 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 wɔ ne mu nti no apolisifoɔ ne ɔmo a ɛyɛ ɔmo asɛdeɛ sɛ ɔwɔ sɛ ɔmo hwɛ ɛma nokorɛ ɛtumi da adi no ɔmo mmɔ mmɔden a na amanyɔfoɔ no wahu sɛ obi ani biri sɛ yɛ ɔmo nyina nkyɛn o. Wɔnnyina nkyɛn mma nhwehwɛmu a ɛwɔ sɛ ɛkɔ soɔ no. Mo a moyɛ press conference, mo a wɔkasa radio so kyaw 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 no, ɛno na ahyɛ papa no abufuo no o. Obi nsono ngu gya mu. Obi nsono gu gya mu. Wa yɛmfa nsi a na sɛn? Nyame yɛ adom a adwuada nea yɛahyɛ ase anapa yi no. Ɛbɛkɔ awie yɛ pa. Yɛde bɛkɔ. Amanagyafoɔ ne adwuma mu mpanimfoɔ no a wɔtetee mmaayewa no. Ɛɛ. Manager gyae, manager gyae, manager wo te m'ataadeɛ no, manager to bo ase. Wei nso ka ho. Ɛnyɛ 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 but. Tie, wo dɛ tie. Me ba mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ mmaa no nko ara o. Boys no so brɛ wɔ womanfoɔ ne nsa. Saa. Ɛɛ managers foɔ no. Hwɛ. Okay then let's go and sit over there so that I'll just suck or even if you want let me lick let me just lick your vagina. Manager it's not good. Let me lick if I lick I'll be okay. Manager it's not good No let me it's lick not good I it's beg not good. you let's sit over there. Use wo deɛ tena ase kakra wo deɛ tena ase. Manager no Manager please gyae nea woyɛ no mesrɛ wo gyae mesrɛ wo mesrɛ wo paa woma me mfili uncomfortable koraa adɛn na woama adwene Manager mesrɛ wo please please no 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 please please manager you are. Okay then let's go and sit over there so that I'll just suck or even if you want let me lick let me just lick your vagina. Manager it's not good. Let me lick if I lick I'll be okay. Manager it's not good No let me it's lick not good I it's beg not good. you let's sit over there. Use wo deɛ tena ase kakra wo deɛ tena ase. Kejuwa afei na wokeka mu. Bɔ adwaman ara ma adwaman so sɛ fee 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 yɛn so kɔ yɛn kɔ yi. O se dabɛ dabɛ ni yɛbɛyɛ ho adwuma. Adwada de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  anɔpa paa anaasɛ anapa tutututututututu. Na onya wee. Adwada ni ebehunu. Mm, kɔsa sɛ ɔbaa n'ano yɛ mmerɛ. Manager so yɛ focused paa. Hey. Ɛna ɔrɔn commentary. Mese for over 20 minutes na ɔmo gu so. Mm. Ɔmo gu so. 20 minutes four mm-hmm. play no no. CJ, CJ, CJ. Yɛkɔ manager ne deɛ no bɛba. Nansa na yɛbɛsɔre no wahu. Robert Otu. Robert Otu di akyinnye sɛ ɛɛ wokɔ Europe a nkwadaa obi a akwadaa bi akita phone de kɔ school. Me nkwadaa ne deɛ no wɔhia mo nim. Robert ohu sɛ Ghana yɛadesua mmra no nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho yɛ different. Aburokyire hɔ sɛ ɔmo bue book mu wohwɛ book no na atwerɛ nsɔhwɛ nyɛ saa na ɔmo yɛ no Ghana ha yɛnyɛ ne saa. Yɛnyɛ ne sa. Mfa aburokyire bɛtoto Ghana ho. Yɛ nneɛma nko. Eti nkwadaa no suban no ɔmo ɔmo asɔ mu no CJ ɔmo ntwa so na adeɛ papa no deɛ Monday yɛbɛkɔ no so. Yɛ bye. Eric Asiedu Boadi na wagye so zion kejuwa nankasa eh, wayɛ krado napɔso napɔso yɛmfa aseda ma dura plus where dura plus goes water flows erata motors for the best car batteries and oil buy speed made batteries and oil from erata motors latex foam your partner for life societe generale sg ghana the future is you and uh, vodafone the future is exciting agbeve herbal center.